bra na wachi mu nyina ya bode romo mohu se bronye bedru se ya anase afihia bia no eya ne ho akohia se ye ne ahyenkafo akwantufo any stakeholders a mudi ntintima wo yakone aba edie ho nsem ho twetwe nkomo ne mo obi ehu mfaso e waso se bronya ya yesemu yi enye the last bronya o last year di bronya last 2 years yedi in fact yes abesin ko nyina yedi bronya no enti we ntumi nye last one ebe last one mpo a ennam nkwanhia so esanse ye woniema bebre ya yeye eno nti kwanso jojo ho nkomo ene ebedi se da no pa na free bedwam aseme ka kiro se ne yebedi ho nkomo no nti menya opanyi David Osafo Adonten we Director General National Road Safety Authority no yeni ekwanso jojo ho nkomo kakra omo ho omo ye adwuma de omo ye bi pa opanyi mache ejo so menu aba ya da sese ebo uprumu a waje ye so yo ense da mo ase se anopai my friends ye ni omanfo medi nkita ho minimu se afimu ni nyina kwanso jojo ho da wuro maba we nya de di nkan wa afimu na emom yenim sisi ye bedi bronya bi se yi a na hwihwi me pentema kwa abasan se obekọ VIP nipa bo apeso wo ho enu nti na ye ba bedi sa enkomo yi yenhwe afimu kura de besi October no enkwanhia because minim se afi bia mo keka bom ye nya dodo se ye de toto afra se ho a eye se afi de na te sen yo ne edikan no mamema obi bia achi na mema Ghana fo na so afihia pa se emre bia ne ye hwehwe se ebeba ye ba betena se di sankomo we no samre na so ye bronya da no kreni efi January besi December ye same no kasa die National Road Safety Authority ye na ye sanse ka kwanso dwumadie no ye nyaye de bia ye sora no pa ye nam ka kwanso onye driver ni a ye passenger ni o ye motorcyclist ni tie obi kura broche kura ko full plane kura o fa ka kwanso anse wadu enti no ya na ye giran na so abribia na mom edubro nyamo a ya na ya ma ye homre so kakra ende ne ya ma dwumadie na ye kese afi mu de me gidi se akwanhia no asisi no o de toto afi etwa mu a ase yabo ye homoden kakra akwanhia so ate kakra epra a ya na ewom no eso ate ena owu nso a ekofa ba nso so atete na nyina na hye ye nkran na nso so wohwe nipa a awuwu a omato anananu wonse de wo ka akwanso dwumadie etwa mu mpimienu nkwanhia asisi enso atwam epim dumienu ena omo aprepra nso saa no so mpim dumienu saa na ya na ye ka no sei no a ase ye ka no wa chese eye bibia obi ahwere ne maame ahwere ne papa ebi kura no okọ na oba na abusia nya bi adio ebi kura no otua ne school fees eba no sei ya na efie agija ye twa ajajo na afei nso ama okom ohia ane koda na bi ato abusia ewo fie eno na ya na ehia yen pa na eno nso ne ehwe a eha oman na eha obi biara kire se oman hia nipa dodo na ye de ahoɔden ne yenim de e de amoman apagya akɔ anim na ohwɛ nipa no nso a efiri mu no a ya na mabunu no edoso wom sanse wɔn no a dodo no na etisi achi dodo no nso na eti motorcycle so a ya na wɔn nimra so enti owo no ba musa no a oha nche mu be aduosia kɔ aduotwe de na ye mabunu a wɔn si wɔn nanso mogya edi wɔn tumi de bɛbo ɔman wɔn na ya na ehwere wɔn pa enti megiri sɛ afi bia ya ye twam mpimienu ebi wo hɔ ekɔ mpim mienu ne ahasa ebi mpim mienu ne ahanu no afi ye twam mpim mienu ɔha bɛka ho ebi aprepra pa a wokɔ kolebu sɛ me ne wo kasa yi komfo anoche 37 police hospital dodo no agu hɔ a menua wɔn gye ayarehwɛ na ebi kura hɔ no asa ni daso ni hɔ sanse we prepra tropa a kyerɛ ɛno no so obesori abɛka te asefo ho bem pa de a na kyerɛ nyame bam enti we na ya ema ye gyina ina so abribia na ye tufo ne ye bonka ye abra ye di bronya afi etwa mu enna miensa 24th 25th and 26th enipa duro nunum ehwere wo nkwa 3 days 3 days no nkwa 25 eye 2021 eno so saa na miensa mu no enipa duro nu nwotwe enso hwere wo nkwa wow enti na kyese aya abakosem
aye bibi eda ho a yenim se etumisi na se etumisi dia na esese edu samra ye boye ho kaye na ye hu ye twe obi adwen koso se ebi asipen na se sisa dia enye nwanwa se ebi betumi asibiem sa ache se ne o kan no an ye ya hweyie enti ye de ya hyase ye adwumam a ye dikan ebo nkaye ebi ne yete hayi ena wo obi a wo betie me dia ne be bekan ya na nkomodi ebedie fa bitu adwen anya sa bronya o ebe no enye afi nko na bronya ye di no afi ebebe ebesa di bronya sa na ebedia kosi ebi anyankopon befre yi na enye sa de a ya hweyie na ya sa amre no to a ato na nso akodi ni wabusianfo na ye na no ye de anije ni odok ye de edi bronya ye ewura afi ofuro mu ni abebo o man minim sa afi de amato ne din stop speeding stay alive na yenhwe national road safety afi no commercial vehicles nko na mo focus on anase obia wonam kwan so menua obia wonam kwan so bia ye adwumadie ne de ye yin otwe ya yadoa ye wotwa kwan mu kura so kan bia wonam ka kwan ho wonam kwan ho bia wotwam watikam watu motorcycle so watu bicycle so obi biara se wasora no pay na wokoka kwan mu akodi udwuma bia no ye ni sawo hu hia yen sansa wo hunsu hia o man ese wo mo so asunsuo traffic aso green fe na wo cross so far no mo nyina ka wo wo mo etwi o friend saying truck cry ni nam kwan okay wo mo eton ice cream ni nam kwan mu wo mo cry tonton ni ma from hawkers ni na nso ye ni san wo mu na enti ye boy ye homodin se obi ankohwere ne nkwa sansa nkwa de etise nkra no a eyade a obi antumi emmo yakopon pe no bo nkwa enti ensese ye ma nipa desani esai obi enkwa mo hwe ne nkwa wo ka kwan so enti ye de ya ne tem bia no ebre bia hia ye mpa ne se obi biara ebehia ne bia ne ye ne bedin kita ho okay me ne wo ka sei a driver for ye ne omo hia dodo no a wo behwa akwanhia no emre bi atwam anka se de nkwa tete bi ye si nipa duo no nipa duasa nipa duonum ebi nkra tumi wu ahyire dwebe a unhu ba akokra ni ni na ya ho prepare a ya ye presi ye kofa ne ma akoton business se du sam ready obi a kokko aso a driver 42 na wo mo so dwen se nipa na agbo APC VIP ukohwe a new plan station ka ho ye ene se ene ye so ya te den o ene so mo kwa ni ono a honhome nipa no so no wa fa no be ene ma gusuro ebi gu akire na fe nkwanhia na ye deja se nso de yesi ye hwɛ mema saa ne nti ye te ehugum be abuso me ne akire nie ye gidan na so ye bo apro ye kɔ school mu ansa na school fo eba afie yi asori mu ye nenamu mosque ye nua muslimi fo ye ni omo so lorry station crowd ye ho ne da ni a driver fo ne transport operators yi edin kita ho kase pa enti se monte se bibi asisa no a sabi onye miracle mo modem mu a mo bo ye bo fom sanse ye de ye si agro ne fom yes enti e ho ne ye wo ho ne ye di agro na enkita ho a ye di no so driver for dodo no age yatom wo mu yi suba mpa na di obi ehu sa mpa sa kwanhia ye esi de bia yi ohima sa nya bayi ana nya honhom bone na eyeyesu ne ye ban titiro wo ni speeding ya pentem akwa back contembrantem Accra Kumasi highway me ne wo ye de 4 hours ne bedru no obi de odi 2.5 hours wo de kodru sanso okoba ntam a ena onye sika ne ka wo na se ye ne kakra fa kobra ebi kra na tai ne nye ka no ankasa no ayete ase awuo oni ahoden ka wo na wo pe kakra gu ne botom nti no de adi bronya no o se ye ne kakra driver ni atisti echi wa bre enso so o fristi na chi obi ji akọ enti na je se o se o force wa no ya na o de koba o ye no sa no ka dodo edi nanim ba miensa nan wo se o mu ntumi nkọ wo mo aye se nwa o mo wiawia enti na se o no di speed ntwe o mo ho yi form ho no wo ene e no overtaking no no ye no ya won hwe wo se ka bi di nanim ba ana ebi fra di na chi se kokra ye kavum se ye bi poso on de ne dia ne se ni sika awoje sa na ya na ye nua no passenger fo bi so ya muduabo no tika imu o se na de won nkọ na de na won treat me na me papa otwika ewo efiri echemu akofa Kenya ase ebrem di kokrofrum nokre o de ne ka si ebrem a obi amforo sa o mo reason ne se papa we ka wo kofuru nya nri ene wo chese
omo reason ti o do obekọ no obeba accent on no mu ginagina omo twen de ebekọ ntem papa we ka me fura me nya nui ani asem no ya no wakan enti ama wo station ho sei no a saa na tie wo ho asomasi ne sim o ande me fura me nya nui obetwen manu alodu akọ because dim say second one obefro bekọ akosan first one enti na ya na ebi mu wo ho a instead kra so obekọ lorry station akọfo ka no gina kwan ho okoje gwawafo ni bi wa sprinter fo ya omo ba omo pe bibia de awoi ande ya wukotena mu a encha no wadu na mmom onkwa de wanhwe a na wankodu enti no ama speed no ho hia ye mpa kyese ti amfia ni ankoho eno na bedi enya eya afi mu sanse ye hwe ye nhihye mu a ne ye statistics ene ye dwumadi mu ye hu se speed ni mikantente no a wo mo kono eno kofa kwanhia se o hanchemu be ye dosia ko adosun de ena ya na ediba se uyi akwanhia be ye ohabia na adosun de ye speed ne kofa bai na speed no nso na kwanhia de ohima ya na ehu yie kyese nipa kakra bi ne betume enya wo mo nkwa mo mo ken na mo bewu mo ahunzu a mo preparatora eno de wanhwe a wonye nipa kra bi enti ama afi mu ye de speeding esi ye ni so kwankwa ye be fa so a ye be ma speed na kofom no ene ye nam so yi ye bo apro ye tufo na otwe esi ye twa mu kra de ene ye kofa asofo akukudam a wo mo ga na he na ko she baabi etu wo mfo se bronya de edu a ya amodea obi abeba sorry ye wo krofo bi enim wo mo a wo me de se January be ko November pa sorry de wonko bi da akodu December de obeko bi wo mo ba ya mo mfa kwanya bi suntu wo mfo mo mfa nka mo preaching ho sansa wo hwere ba akokra wo membership mu a usika kakra benya bronya yi eswate enti no obi ama nani mre ya ne awofo dodo no nso ahia se ye na obi amfana no ntombi ema titru ema kuaku na ye ne omo ahia sansa ye hwe akwanhia semu a enipa ewu no dodo no ye mema ema kakra bi na mema no so ye mukun no ene mo ma mema enti ye se awofo no mo mfa mo ho nyem na mo so mo nkasa nkire mukun no a driver fo emre we no de emre a ye frɛ no normal times emre sronkon edu bronya ye kodi bronya no hima wura fi sa amre no yesusa na bronya du a na wo fie na nya da no na odi akokɔ da kwa na odi mu emo da na odi mu enka na na emo ye di bronya ye di bronya so ho akokɔ yi ye twa nsa no ba akɔ nipa be 9 na eche biscuit si akyekere gu ye kon mu ani ye di chin ani je aba ne ye kwa fishia pa ko bopunum ne ama wacha de kakra na efe na ede ahu andika enti aba no sa no a wo fa bi firi nkran ba aminua ba bi firi abrochira ba ye na be hia abusua na ya se wo ho abo se obofo aba ya soma no adan a ye se wo fa ba no wa medu ono se na di bronya aduane yi ba na eba na se driver ni bi oti ka bi achi ono de wa brenti no okope kakra twae na ni so aye heja onsuro mra onsuro police etenu anso on de okwa na wakoka bi egu wakoyen etenu ne nsam a aba sisi ano yenso yedi tufo a megiri se omotie yen yenim se na se yehu cameras CC chrome check speed and other things ye adwuma sa ye boa mo adwuma yi menua aboa yen papa na eno kra na ye betu agum sesei no kra ni the esisi ododo no akra de eye for surveillance national security na de esisi wo mo de hwe security ho nsam yes na ye ni police nso aka bom ye de nie a ye de ba piao no yes police invisible eyes are watching edie piao we no ye de ka bi esisi sika akwan so a camera hyehyem ye ntro ho police entenam ko ba no uhu ne ye ne se obru mra no so a ye speed no pe na pekew sa antia peke anu a ye ni prosifo wo baabi a ye no back office na di sa video ni photo ni na abre yen na yen system no akọ DVL akobusa se na sa ka number we hwan dia kwakubu atendia aha no te ofiri ha na samfo bi oye adwuma wa ha samfo ni information na ba ne didi wachi ene mba sa sia ma ticket ene ukuta u ticket no ebeba ofon so SMS message yes watumra wa communicate broso enti offense traffic offense wo kanie enti kutua sa sikan wa tua ba kutua mienu a wadi beda ho anu de yede ba sanse yes afutu wo hei sansa kra nipa dia ene yes enso hwe ene beto enti anu ne yede ba wow yes wow enti say yan hwe obi on ma for the first time or when you say
enka ordinarily e was called driving school na chi onema bi obi bo nsuo mu no start 2 car reverse ko na ni obi di mate ya unam kroma speed limit no say averagely and somehow kan dey ho ahia me pa san say anka ba bi ti sa brochire ansan so obenya wo driver's license unya wie pe da no to party san sa disua ene hihye bi ade be fam no tete wa kom nimdi a wanya no ene ho aka de a usika akwan so a na wanu say you are in control ye de ya no mfo bi hyehyem a kwa mo fa so nya license yenim so mfa esi ba bi di go obi kura wonim DVL office obi kura nim ho enso anya ne license wom na frefre mu o na ade a chi a wo kofa car no ya yentumi musa om se mpacho o driver's license bo hin ye de anse car no si hwa yakofro na akwai de enam hwi wokokuyan nso yenim na eno nti na ama ye ni abre yi megiri se ne wo kan ebinum a wo munim wo hunim de ya na wo musuba ne ye kakra na ebia na wutie me for the first time ewo traffic speed wo Ghana ha emrama ho kwan yesi Ghana ha wonam kwantempon so aye friend highway no so a enkomro 90 km/h wonam no awukọ na wadi krom anasa oni nam krom se nkran ha ukọ wadu suhum wadu nsawam utwam wadu bunso san krom no anipa wo ho de ya na nipa ta atwam ya na nipa ne nam kwan ho eno yesi enkomro 50 km/h anadu onum wadu ba bi kura no de ase dwam ase asori ase sukuufo bimbe ho no na de ende no wate so kura ntia muta speed ramp so no na de about 30 km/h kama na sa speed ya ye ka ho asemi ya mfa no kwa nimde na akire yen se so onam kwan so kura na se bibi sa speed no bibi kura no ebetwa wanam se nipa no otwam o se ka bi na etwam o na wanhu kura no a obetumi agina wo bra wo nkopem yes ha eno kura no kopim nipa no ana wo kopim ade kura beba mu a da mejire nya kase sa obetimi bo break na wa utwam kura ye wa so komirika ode ba nye mrika kitwa eti semrika no ko broso sa 90 ni 50 ni 30 ya ye kan dia ene na cheze wa na sebesebe ope omoja dodo ana odi nso ofrem enti obra wo kọ no a bibia cross o se junction bi obi ba wa hu se obi kura yi afiri wani mo no nso ba o yi overtaking bi ene na cheze mpuni mpu akwanhia no de o de bebo mu ara na mo de bom dia enka no ma enti yesro biara emremu de 90 km/h highways 50 settlements anaba bia enkro wo nipati onam kro ma se wa hu se ha nipa ne nam yes ati se bia akratem moto we nu kwa na mrama ho kwanse yenko 100 na no kra no wo hwe ne moto we ayeya menyini se okọ 100 kra ho beto for your own safety no me dia me giri se ye na ye ntete ye mra so na no na ya kire se wa wo se ne ye kan wate enso wo nye uni mra so de ene minua ye ni process twen wo kan no so efri china ekọ ye gina ho a ye de ye fidie ka no nso a camera ni ahyem no so ne nam na wo de mamuso mo na yese uni mra so camera yi be pekew na wo betua hu sika na be ye te se ne wo twen ohwini mu nwi untua ba ko mienu miensa untua biem wo nye sa de ne biem na ba ko kure wo mu ye de ba ne se sa camera yi achew ba ko mienu miensa nan enum ensia de so waso odin dodo enti ye beje o license afu nsem necessary no be passenger for 1 year say ye be ma license kura biem a chiso san sha ase afoforo kura enso bia na wo kura na buta license d wadu animu na fe na san be sha ase biem o na me gidi se sa na ye de kono ya nya ne sa enipa so ne ban ne na so odin de obi o ho a nya de a wo se ne mu kan mate so kura menye enko ho so ye ho na me free bay ene ye nso ye twen wo kwan no engineer ye bre na so ye nhwe futu a odi beja ga fa wa wu eti no sa ho no de ka me de me mesre ayi fo say ho ni nya di nya mom ni ntiti fo ni kasa okay ado fo no mo ko lonje ni no e wo especially o mo nante na atwoni ade ade ko me ni fi kuma se ba kra ye toto ya abayi wo yi ni na kodua mu de nwa na ba sisi ne ye ba me ni de meka fo dia say e bi twa bi pa but me traka mu bia de bia me pebe bia that me ni me hu say wo ye mistake a bet ma chena adwene so me traka ma me na obi so o mo de that last time bi from a you hono utra sa wamu ni yi ba sa mo a me se nyame nko a enye se dem tika ni mo anka raba no nkoku ye ni na so what say drop of the big bi pa di etwa bi ni bana ni so a
what they are question mo hu na nimo wo fire wo ko ni mu da ho kasa kese no so se na ntianado to bo se obi ya just seconds yeah that's it kitwe bi within 1 minute to bo se car no wato wo de akrasa na wato akọ nti what de omunye device bi o metimi de atake Adom for no man ntianado no yeah that's a Roman father yeah that's a pa won so point no ye bedi ho nkomo Priscilla udini baby akase free Priscilla Pacha me kaza pensa yentie o Pacha I am the pass mo disa program e by na o man sa station even book man for no kwatra say car ni ho enra na ju say o mo se car ni ho nto mo load yen for enra na ju kwa example car ni ho nti no o mo load mo 44 yo ediba dokochiwa ekwan no se rough road baby ye o ka no mo didi watem especially mate for no and anu so sa no mo ye mate no ye kan e wo kan ma odidi ya tem kama no na ekura ka na ye nim say driver wo ho nta me kwa me ka say drive minim so no ekura ka na kama mfo ka na nti e americano e rough road bo mo dimrika ni overtaking bi e di pim e de class mo beba sa deprived areas so aka ho amaye na highway no so eno so aboa kakrai wa ha sei mate kasla ye da se pa Charles mache wo ka se free hen Pacho me ka se free achimo sena se yentie o ne ekoso na ye kan the same empany for say ye kan ye kam at the map ai ni pedua ene ahoden ene bibia oh Charles ahoma na teko engineer osi chenkani komirika ye kwaka wasi Africa ni musa abrewa 80 years na meje ye attitude ye temperament unya sure say wo kwadwan kuo bi kura wasi ye check hu say wo kokoa ye de ye nipa ho adwuma in fact asamia na wo pagya ya ono nso ekodi de bebo mu yi suban wahu adrochi se ukotena bus mu a ne omo ye ne se driver no ansan so betu no wo se car na ye ma no wo abaka anum wo be yi ne ho adi akere mu ye frame ya so masi me na me de mo kokumase me sere mo me de no hwere num na bedu yes sa na mra akere me ye du ba bie peso gunsu a na me gina e bia 30 minutes na mo adwojo mo ho kakra na ya to aso na so obi ka se kura akere wa wo se wonya reshi mo botoye mo menua wo de car no kura wo de mu kura da STC fo na me hu se ma me mo mabaso no kura STC ese wo foro ya na shenkani na begine mo ma ho ese o mo dressing with all the oi wa jene che oba no abebo didi a che no a che se me mate am ne ikoni bibia ni a mama sonte ma me hu ne te megina ha ama mo didi oh in fact o mo ya de we ya de pa enti GPRTU ni unso sua protoa sua 2M express mu na mu sua e ma passenger hu se o wareshem nipa no ode ne kono na ni da ho onimde afenso waboa no so ode omba kodu anya kura bibi kura na o frɛ na aka akire no a ya na obetie wo emu passenger fo nso ya na mudua bo brɛ bi kasa ye ni driver ni be kan nso no ya na mu nye de ono so ye nipa o ono so ye nipa so enti ye na yakoye nipa yi ese ye de anidie ema ye ho driver ni fa anidie ma o passengers san se eno ho na odidi o so mo ametra mu aka no be de no watu san na passenger ni nso ya na driver ni ya mumu wom abri bi atwam ase driver no akwa bibie wo ho ye se obi a wan ko school e no drive obi a oni adwuma ye da bi driver hu hia pa ye professional bi so adwuma wasua no exactly ono ni nipa ba ko pa ewiase mu na dwuma ode na dwen ne nsa nani ne bibie ye dwuma prekope na se yati hai se kasa wo kan mistake bi kura na wo ya obi kasa firi ba bi de kire wo obi direct wo na nso ti si achi na oye na bi besi buku be na wo ko buwe ma kire wo ho ase ne se na ese me ye eso isu adwen enti mo meye na hu se dwumadie no ya na eden kwabrani firi ha ekọ tamale ekwanso dwumadie hwe ka ekwanso se na etie ebi wa ya na omo ye stretched pa ti mo enya abotre ni omo nkasa na driver ni ye ne okasa nso afa ni die ma passenger ni na ede na wusi na se obi a wadi 80 years ene sa kofa ka no kro ebi o ha na omo ye kra ni se
ono a na okobe 120 na wo say okay any okọ 10 any afọ be 10 very akra 10 enti si ekọ tita me ba kodu bia na no so ani hwehin menua ani hwehin eti mom yenya isa su ni ban we num na profession de ye di suban na ye di ko enti wo ye drive na wo ye no bia wani se emra wo ho untumi hura za wo sori na wo ye ne wo pe anya say report ba National Road Safety Authority yenya bi a ye de report akoma wo mpanifo a me ne o kasa yi ya twe o masan ene o tifie wa yes spare driver car no kro nya bi nka nto yes ade a ye do be famra kwan so wadu ane be bo yenu be ma ba ko se politicians en hihye ye be bo kwan so jojo no kwabra ne campaign mu o se driver for nan se be hu se ha mo pa mu gina ba bi ye nyina are ya che mo se me ba me hwa ne ye nche mo biem mi hwa achenkani ne ni so gina ho en hihye be na ma me kwa ho ma so ma me ba me be no so adutwum a ma chen o ka se free gina kwan so na se driver na ye bibi na se uduru ho a ubetimi a report me pa cho me pese me busa se na ye ne aye ye foka na jono aya ye hu bibi sa o kwan so obi also a driver bi o kura na wo da wotiem ka se driver na ni ba no ho so na ne buofu ndi ye nso sa no mu ba ye de mate ye no obeyi anu ama why obeyi ukuta ticket ne nko ade obekire okwan a obefa so a wobeye no engineer na me wo Jacob mache wo ka se free he Madam say me ka se free applaud yenti o Jacob yo ya father sinin church pa ena no pa yi odi ama ye mani ade pa na sa driver for e was ye me ni ko omho pa ni hiring cars na ya juma from applaud to Accra applaud to who sa cars no ye say ko na so open tema na ko fa sa car no enti so you be a we through speed the any sa car no ye nkofa enti o mo kan sa jire sa hiring cars no so o ma speed ho nsem dia any hiring cars no ne adaba fo a o mutu mirika do pa yo ya te ye da se pa ma me nko politicians en hyehyeye campaign message said o mo de road safety di agro to de bia e ho no so mo ni o mo di ho nkomo e di nkomo pa je na ekamia ese politicians ya na wo mu adwen dodo no ane de ase ya campaign wo mu ye no ane elections no se ne obewi ni na ya no ane hia wo na so ya no mu refi se nipa na beto aba ma za nipa ya nso ho asem ne ye kan wanyare anwu a akwanhia ne nam so a odi beku no ba ku frim mienu frim a nso o ile o aba no so 50 plus 1 vote e bia na o plus 1 na e ko no na send Parliament ye ni omo edi nkita ho kese pa na sa unim sa afia ye besimu eno ye election year yes eno de ye ni omo na ete bibia ye be ye bia ni politicians sa ne be ya a free man peninso ana flag bearer eko running mates eko potential MPs na ade na no ba bi obia be kasa bia no kan road safety ho asem manifesto na ultra fa bibishem sanse nansen covid buy no sa na mo ye mutumi bo covid ho abanya ma ende obia ho bambo na say drumim kra ye kan ye hedem na covid nipa hin ekun ye wo de compare akwanhia ho sama me ka say dumbe mienu kra de bia ene nka ne ka accident ho asem de ke ma abonten kra bia nanso ye da so bayi de ense ye boy ho modern se ne politicians if you man peninsula be see ne wo ho kasa de amone ye kan ye enkranhia amode ma yen samre no a bi na ye pese moye se ne be ya ye ka kwanso nsem hianso be hiamo mo manifesto mo campaign messages ba bia mo begina ni nipa akasa bia na ye be sere mo na wom kra de ya ye nhihya amomo afia ye besi mu me gidi se ne tie biara ya fa champions kra wom a wom na ebedi anim edidi hu nkomo ye ne NDC ehia ye ne MPP ehia ye ne omo akani na PPP ni na yegusu di hu kita na next year de ye be page mu kese pa okay hiring cars ye waka ebu ese e friend wa krafi eno okoforo anu wa krafi ese me okoforo ka we yo di ma bie mu a omusi kwan so a fifi si ebi kura ko competition wa sign yonko ho no odim so wo bo wa awanti no owo so sign car na ese de ne because do wo na chiri ba be fa load ni ejina ho no no omusa nkoforo no so e de ne no mu deal ni enwanwan se sa enkrofo ne haye ne se dodo na wo mu ni akuakuo mu oni station group bia mu ba bia nso obegina bi obenye nipa afa
enti ya na ayedin kakra mayen enti ne ye kire se nkobi abeya ene nkobi a uko station anase ube menua bi kura kan ye na odika uko station a ehon hyehyɛ wɔ hɔ ehon so ye wɔ hɔ bi ne yakoso wo na ye nitua na ekwan ho de ya na edin sanse ye ni sa control no a ye de behu wo mu na ba won say communities bi wo nso so a se wo ka se wo ba station gi se bi a ofa ka ba wachi no abeforo but ogina ho na te se bi a ukokuma se na bi a wa amasama ye chi ho o ka se wo ba station bi a se ofa ka ba amasama na ye se wo ba nkran enti se no hwe a enne ye na mafo abefo niema aba no ye ntena fa kom masa niema yin ha ye nsa biem me see free afie besi mu kɔ se de mo fa ne se ba bi to sin kakra ye jetom na afie ye kɔ de se ye no nie transport Ghana ye de abai no ye de bibi e be wo phone so se wo kokuma se wo poku ase ye se emfa ka new plan station so wo ba da bi enye sa okay wo de kɔ app no so na se VIP ana STC na upa na 2M Express na upa na wo kɔ wabo 2M Express okay e be chew cars a aye ready e kokuma se na ene bra e de itu okay time a opisa wo kɔ no no wabo ahyem udin ene na watua ka okay intika no tu a oni ba bia wo obedru ho na se wo gina ho no wa fa no wa hyem u seat ye 26 number 26 a eya wo dia eti be wo gina bia station ka ba fa okay na de wo kɔ ntinsisa ya eba no obi anka na komanto ne yam abiri bia besenko ne omudi ne de ye ninko ne mo ne akapa ye ba ide ye bɛbɔ ho ban ena no na madam fu bi de medi nkomo otwika okokumase oyizu Highlander yibi na emu da hon se road markings na kura de obabi a ye kire se ha utimi yifa dipa ya white na esa kwan ni mu no ena obabi ye kire se ha de ye nye overtaking to hu se ho utimi ye overtaking and was sign CRV bi ho be 5 minutes na CRV no so abe sign ho afọ mu dru baby edidi no a mpese me bo baby edin no mu gina ya na driver na yi lenda door hey na driver na ba didi ntabo ni enkoto races ne so no say sese wose na se na me no ko ye racing wo kwan no say hwe enti adwena wo de nam no eye suban ya na say ye bayi de adea na ne suban wahu saa de no na ya na ye kra no bi no se ye hu niam bi saa wo kwan so a na nwanwa okay nso no kwa no timo ne yire tenchen oni abusua ni nyina abusua tim na nsan bi ebisi maame ne papa ene nkore na ahwere wo mo nkwa so eno na ya ye kansa akwanhia no ebenye na wo na ne ya no kra ze bi okra na ne sebsebe o use bambo ne edi no na enye ono ene okonya akwanhia no odi abesa obi so na wama obi ahwe ne nkwa saa ye kan ye se de abra ne ye jejina kwan so aprosifo jejina ho na prosi emre ahia no betumi agina kwan no so anadwo kura wo mu ni ho me say camera me ne wo kasai national security cameras no 20,000 ene si o man mu na ye hu ne yakoso na o dan se wo wura wo fie kura na lorry kwan mu nkwa de wo fie de ne wo ye de ye nim na emum ka kwan so pa de ye nim ne yakoso okay ama ye hu niam bebre na sa kwanhia bi esi ye camera yi na bo ayen se driver ni no ode akwanhia no ba ye na no wura nipa num obi aka ede na asie no omso jemu bi omso de na asie eso na ye camera na hunu dadaada so enti ne prosifo de ba be ka hu ene road safety yenso ye de ba ka hu me gidi se e be sesa ne mam kakra okay se si ano de enema eden obi anya hweye me say utika mu a me hia ma nkwa hu hia wo se wo ye oba na at front kasa kire ukun sanse sa speed no a private no ya wo mo kono ya ehun dodo owu oni na ewu se ba ko so wu a mo jemma ene ebusuan wa akire mo ye no obi amfa ne ho nyem ne nkasa mu bi na road safety dwuma de nya ba ko fodia o kana meka ba bi wo ho a tiso hu se procedure ho ansa na wa yi so ba pa no procedure afa na wo bo seat belt afa na o slow down na o ka se wo ye hwan so nti passenger fo entra ho mo bi nkoju nkwa mfiri unsam ya mo nkasam ene meka ne aka jem se mebefo eye se mewuo sa na ebe ye no ma men kwa ho maso Alice ma che wo ka se free hen e passa ma ka se free sama yentie o e ba din sham pa na mi kwa ye juma di obe na hotel na mi ye juma na buses no drivers ni bi wo ha omo ba ni se omo bekan na e ma sem chaka 1 hour no dia beda
nti odu kwan so a otu be ka say odu junction bi kra no we ana atwensu bi tema misrem pa tema motorway and I'm not going to adjust. Car pass be a year to a young plan. Light back would say, but motorway, dear. So what can you and what to choose? But not only tire pipe, tire pipe, not to choose light back to cry in motorway. May I say, me no boss or mammy. May I say motorway than Chenya. Ache mota of anko barrier chese wo drive no use highlighter enye ye highlight so nke wo brank ye use no street light ba ku kura ni kwan so prince we am last caller me pa cho monitor ni enko ka se free ba cho me ka se free kona yentie o ya na ye papa ka sa no o kan speed limit bi se 90 50 and 30 yes na me buza se ye minister se ni ya mampanyifo o mo ba omudu kuruma speed omudu twemu no boro sa 50 ne sa 90 na wo kan wasem so o kan be na fa so a omete speed ne so okay so I don't know engineer be ya no because he dim say bampanyi ni sa nkrofo the national security asem ntini ya no mba na motorcade edi animo no engineer e wo say e ma manfo eti ase die ntia e wo say MP minister ana say mampanyi ni ana mpanimfo akase bi chief mammo ba omo hyen de mo kwan mo twam eno ho hyehye ye de say menu asem ya no aboso yo na ya na enwanwa say ye na ye si ebedi mraso na de na obi de oni so na de bi omo ba ben pre pa no kai SSS kai bullion vine de bi a pepe hyehye be na wo ho ne say Ghana ha ye mrem no sa maximum speed limit no America ho asem obi wo ho a onka ho bi okay eyi na frim esa na dwumadie bi a odi ntie okay se baby okono ahohare so odi koduro obi ni yen ayenuan security for police yes army military yes military prison squad three bi omo so yes ana ebi wa fire service ono so eka ho ambulance yes so ka ho ana specialized groups bi se obi ti se MP onka ho member of parliament nka ho minister onka ho okay V8 enye se o Ghana ha de unya to V8 a unya nya alarm ni bi se wa na akoro no na mom se o ma proceed wanim dia escort ene emra na you free okay enye wo to me na ade be kosa be yes said be me ye sub MP ana me minister nti obi ama me kwan na mmesen enye ne sa na se kura hwe siren kura no wo mo bo no eno kura na emra ma ho kwan ama proceed wo mo hugu mu a mo ye war against indiscipline no na se mpenifo bebre emra no unya scatter V8 nkwada otimi to siren bo so na nyi na ye niam bi a na sa mra no so ya na ase wo enforce a ase ya na edin kakra so san se Ghana ne wo no yes ase ne obi wo hokra no a uhu MP no wato mra kra na minister no wato mra kra no wakotwa ne puruse kra san ka ho so esi enya sa akokodro no ye de ya enti ye MP se ne security fo na ya sha ase ne omudi hu nkomo san se ya nipa no hwe mom se me MP ye de a menso betumi ya ye ase wo kwa sorry no so for ye de a no so for ye bia de se ne ya de ejina de ho agi ejina de ho agi nanso nansan bi e biba ye no omo ye sa no wo nso ye bi omo nya hweye MPs V8 bebre no anya kwanhia ye da se ye na amoma ye nimra so na ye nhwe se oman eba road safety dwumade ho a ye betumi akwani abusia no na road safety ho nkomo na ye die na David Osafo Adonten Director General National Road Safety Authority say ya omudi agu ho kwanso jojo ho nsem the whole year we ye de crown afi ne kwa we nyesa afi no masterte eno ho nkomo na ye die ma ye hwe we mra ye ba meko sister Sandy be ye guy ho na ho sepe atwaso enko ba bia